asem asisi a yɛn hwɛ adeɛ wɔ ha la no mo ta da titi yɛti na sɛ kure mu bibi sɛ ebi ne ha na bɛsɛ bosomi yɛ hyɛ ase a yɛ kuro so wie ya de bia me ba mi ho kɔndɔm ɛnyɛ kɔndɔm a sɛbe yɛnte ano yɛ yusu ne nkwasi nsɛmfo ɛwɔ mu no koraa ne sɛ wobɛhwɛ na biribi no a kɔndɔm ne pɛpɔ so no no wagya gum no wagya no sɛbe panyimu sɛ nneɛma sɛ yi a mehunu na mmoa me ɛkyerɛ sɛ wɔmde fii ka dan no wei nso yɛ business de si hɔ saa sɛ mewie biribiaa sɛ mede gye sika wɔde bɛba ho so wawie no wonyɛ sika bi amfiri twa ɛnti firi na ɛkɔ mepɛ sɛ wode w'ani bɔ mpɛmpɛn obi a wobɛkye no around deal with the person they say yɛhwɛ abɔnten yɛwura inside na yɛnkɔka sɛdeɛ inside no nso yɛ dɛ ɛteɛ ɛhɔ na bɛtumi ayɛ dɛ aboa yɛ bɛba yɛhwɛ ayɛ baabi a ne yɛfiri ba wokɔ inside na hwɛ sɛdeɛ hɔ no ɛsitiɛ ha wo time bra wani ba ha jaba woni mini oba ka ho asama me ka kire ho no asi Wo free fa. wo me kai wani Mama. bra ba kire me de nti a wo ba sha Dan see ya. on ba tam ne no na we ni hwe ni ye no obetima gira wo nsam China fa. me say mo pede wa Na wa ya bi no. Hey. wo je frama no hwe o ka bi wo mi ni mo ma me bona ma ne ye kwala bone he mon ye no ni oba na je frama body ji top no no obo hu bibi jama ye mo adwe sa agro ne ye di wa ha afa hwe body no Hey. look at the body say mo anka no kore ne ye mema brantie ya yem wa ha no se wo kura de me se me ni mo ma me na me bona ma ne ye me nya abofra a mema me enu se mo wo ye nkwada na mpanyin Hey mo kasa. 5 years, 7 years. so ho twemi egu apampam We 7 years. ya wo so de afa na koma fa wo se ye yin dina mo ameti ya be ma ni mo ni jina Wo ba ya de mo. me see ma ko we oba no Hey. Anu kre. very quick hey Wo so jina fa fa. chacha wo kwa de wo ye ni guasefo kura aba na wo timi tina ase ma saa full stop we no etimi ne wo kwada na de mema bu asan wo kura ma wo na fo ni wo mo me ba be bo ma mi amade Din. ka wo free hoko ba bone na mo na mo de ba ha body so mo chu ma me hey body bra na body nkura we ni wo ma fa ye ho koi Senka me kovo mo ba so mo so mo susa. no security apparatus no lapse sabam Ba ma show mo musu. no fail wa bam wa so mani musu ye future oh da bi ye ka samo e say tuo no mabon ya wo mabon ya wi so oh what the besen yan ko inside wona ko pesa de ni na na we di asa wa ma me ya suro Kra my style. Senka me kovo mo na say pa. no the weakness no wa mo dwane